This actually ya ni na wase wantu aka na se ni pakura ha. Wo ba maso ya ha na se osi sani otena yi eni 30 minutes yo. Wo ko ba bi wo. Arefo ye mamu nyina atrase emakwa abadem banyansapo kasamfonyini so nyansapo no age so de amaye ba bia hwe yedi fie bia se yisane no badwemba ekwan so nyansapo sebie kronto etrase se ya eya adesua afutu ena afei abrabom atetesem abakwasem ena yetrase ya pensemu na yebo achi ne de ma yetifo na ehu etoda ne ahwem ne atrase na asetremu yarehwemu ene ade yede nyina ade aka ho se ne be ya yahwefo se woni ahode a wuntimi nhwe ni nyina nkamfua ana amenyansapo sanke ye aduaba nka ti se kube oboye be semprensa zan wato ye nsuo na watimi anom na ade adwodwo akoma enne yasaba betena sibiem a ye ba bedi nkomo kame ho na ye nkone ye nkɔhye nkomo marase dem subscribe share na like na fo adwen kire se de bia mo ye no fato ase fama me saa e ma remfi se nyansapo TV e wo YouTube nyansapo online e wo Facebook nyansapo online e wo TikTok ho ene ye grum prempren ebi be ka ho a ye de betu yanim ye number no ene the screen nanti no last number no ye 78 number fufuro bia ni udi nkoma na woni di nkoma enye se the last number no ye 78 bia no meso hwene yie pa na sa hwene biem e wo no mo ye nko ne ye nkoma owura ene ye ne bebo nkoma yi won se danim no menso men se danim no ti ye nkodi nkoma kakra na yemisa no ansa na yaba ne abekye mo di nti ene ye wa ha opanyini yeah ye mo akwa baba nyansapo so oh ye je waja na umpom ti sei waja na dum na so e nyame adom nso hu ye pa ye de wurade yase ye ne woni ahwefo ne yetiefo be bonkomo ye pese ye hu kakra nsa wankasa udin de sei mea medin a ekura me a me kuru ma yenim ye fra me kwabena antwi na sai kuma sai ade obo medin kwabena antwi obi ahu me ye fra me doctor. Okay, na say edi an maame no papa e de wo no kwabena ye wo benada ene ye de antwi ne kan ho na onya kwabena antwi na nso ye ba Asante mantem han ma ye bosen ye bridge so a edi nimu e ye doctor ada edi adwuma na ayi nti aye doctor me ye adwuma bebre adwuma na me ye no adwuma no bi ni say obi a wonte apo saa yade a ne ya ba bebre ba ye kan odi se stroke Ubia say doctor mintwa wa no ni tintini ntia wo mu no nyarewa nti na onye edin doctor no yareba so no acheche de otimi eyemu nti mepenesa arefo ebronguma egu nhani na ye tekdikum akodu na beso abibra me sheda ema ye bisa ni din ema ye bisa ni oye keke se ne be ya ye behu ansa na ye de enim no ye de atodwa na ye hu ye mpese bi tutu anoma ho ye de aba ba kire mo se mpanfo modi mfa nkyere yate ne ho adansedie bebre ene nsema binum eka de fa ho e wo nadwuma oyomu a sebi nubna nutan niahini ene nua haban nom ene ade a ena odi eyi adwuma sanyarewa akese a ye yate din stroke nom ni bebre ziyade nom ene memma yomu ni ade nyina enti ne ye ya dwese ye ne anso ye beba ye de ani kruta wisi ehumi santem de aba behu no ne ne di nkomo na nso wanya bi ahwe wotu anamon abanti afe yenko na yenwura mu yie pa na yemise bisa na ensem emfanfan se de yehu ye ne ne yete ye no saa nete anase ente saa e wo no doctor aja kwabena ha afe de ye be bon komo no pa e wo no enti ansa na me mewura mu pa no me pese wutwa bibi semire ubonu tofua na wode mame doctor kura afiri hene ene beduru hase yo aja we anya something to be me kurom pa na ebono nkransan kwa ben me papa ne firi kwa ben na wa ma me firi techiman nkwaye so ba enamadu no na de ma be shi ICC. Oh okay. Okay, wo share adurase na wo mfie be sei me share adurase na me fa se menya mfie be yedunum ache ese na uswa na miswa ese watimi aye adwuma no bro be ese aduasa debi se kura me wa matimi ko manim kakra se me wo 56 me wo 56 years 56 ese wa ye adwuma na aduanan ba ko eno ano no oh okay enye na asem ache me on say umfie no edoso che wo nipadua on say wo kan say wo hye ase mfi che be se dunum no
ti na me de 30 kan na say me ma mfinhia be say aduanan nu mu e say wo so nam aduosia aduonum nsia no emfie ne dɔɔso kyɛw samwa wow sa na nyame ya na de okay afa me hu ne ye pa o ye komfo ana se dunsini me nya komfo me ye dunsini say ensuo afirime da enya na akom no enya me na me kom no na mu de nuaba no ni nubra na de ye adwuma na me de adwen pa ba ho na ono aso agye me se ono aba okay nti yetimne ensuo no di nkomo oh okay ma na te de me kan nyina se eye ma pa de ma me nti na oba ya me te ensuo ho ayi pa ono ho na me te sisi a me de ye adwuma okay doctor wo se wo sha semfinhia be se na wodunum se wa ye adwuma na aduanan e baako e wo honom ya ade ana ewo fie ana se ya adoma chede a wo de wodi firi so ne baaye adoma chede a minya no wo ho ne se tamu na me fa so nya aduo no na me nana bi ye fra ya abafo na onkwa ben na onye mia mebusuani na nana no ni mienu nyina fira nti ofre na busuafo ne se o me fa no ko saa torete so a na o mu nyina aduane kora na aduane ena bibi kama koma se me kotena ne nchen na me so no ti me na me kotena ne nchen so no e so no pomam saa ko system se obewu na won so ye bibduro kese na wa ben pa ti obewu na ono ade na kigya me ena masom ena makuram saa adu nei na se ye adoye na makonya adoma chede obi na ni afira na busuafo apono na mumu nya akokodro se obeso no mu som no nti enam sentiment man ko sa school kura nti wo anko school dabi saa etetre tam no se na asoja for nam kuruma na ebosesi ado bi akoda no bra na na tam sesi okuro kwa abo no afi na nam kura no poma de ne ko sa toilet hwe akura toilet nso we nyina no ye nam asoja for na we nu sa hwe som na na sa ama nana edi we ye nya atekabo no bi nti be so fi se adwuma na odi gya me na ye adwuma papa se na na me hunu no nti wo fa enuro kura bi pa enuro kura bi pa yeguso a ye di nkomo na ahwefo ye be hya ase na ye de ni nnwuma no bi e de atoto mfonyi nani na mohu wose nnwuma bedi wanim na edi hu adanse enu nti no ye mpese ye be kasa tintin bia na emom nkomo no koso na no wudi obehu ewo o screen nani se enenam ani emu hu a eduru ba bia na ne nuro ne se de osi ye na kwese ye nuanum atainafo mo be kan ya ye be kwa world cup o ekwan a Algeria fo ye na mawiase nyina yam chichom se so mo koye no ye di ayi BCC won mo redie mu ni ade a oye ni nyina bi wa ha no no de no nye saa won ma ba fudie ni bi aye tetede pa etieni ye be wura ni nyina mtu de hwe screen ani na ye de ye mo ye nkomo no am asonso aba ha sei agya ya fe ye nkwa fe ye hu kwan ya afa so a nyame adaroma odi benya saa aduro wi a wo sha ase a wo de ye adwuma enti yenhwe ebifiri bra papa ni wu ye no a wo sha ase asa afedie menso me den ha ma ne nubra ne nua hini ne nutan no e de eye adwuma no sa wo be kai a ko sai na de ma wo sha ase no sisi de mia ma hu se de adu no nyame ya wi se ne ya meso mu so papa mu no me na na so kra ho ne ho mu nyamachi ti wa wo beba na yade no eye wa na wo de beso ma hwe sisi no uduru ha kra wa untimi gina ha wa oboko ena esemi hunu yade na mehwe na nyankopon kama se nipa we ese wa na abo no a ofa wo yade wa bubu agufam kra oboa wa be sore ni ti am se wa be sore no adwuma me ye na enye ne adwuma o eye tete adwuma ade a me de ye se adwuma no eye toa o me toa na me de ye adwuma etoa ni ja sa dia na udi sisi omo se yen sha se mfemfo aka to asem de yen sha se mfemfiri sisi ade no me hu semfonyi ye bi ya ye ba ya wi bi di kire yi entoa ne bi ebibo kwabrane ni sisi achi be semienu bi na sisi wo eno no ye de ade no eno de ntira me de toa no esisi wo no sa esisi ade nyina ya enye bibi o ye kuro eye mojafin ne amaman ne bi na aba wo sisi mu nti me de toa ne sisi wo toa ne yi mojafin ne amaman nyina be gutoa no mu tete se bre sa brebo no ti yi huro sa se usisi na chia kwa wi an watene mu eyi ma wodun so odi wani toa no mu ma wa hunu se ne tram chiro se yi no se oba me hwe wa usisi no ba bi afoto no wa me de me sa ebobo so na
me sana kire me se han na ya de no o mfa fidie bia afidie wo he afidie wo he de me sabobo wi a wa wote we se duru sa te ba wuntim tena ise wote no kom me wi a na de me nanam kire mo se ye se sa tete na ye wo bread a ye di sai na me de bread na sai so de me tete ye no na me de to na make wo na twa rando no na me de bread na tete ti me tete wi a bo se mo jafi ne piepie kakrakra na me de eja no me na kire me no enya de ni nyina na me metuma bodin a ade na me de gutu anu mo no na me de agu na me de ade na emegum na agum na me hwe agum na me pagya edade te se bombo no me de tuo fo na me jam de tuo enhye wanya o he dabi eja be so me enhye o na tuo na etwe eno maduma we na ye wa amanfo hu a omo dwene ho anti ase no dabi ye nyina ha kakra because eja no wo be so no woto ama wa hunu se dare na me de tuo ho na tuo na etwe enhye entoto entwintwam enya we eye Japan na so eja me de mantes me so atum edere se kokuku na me de tuo fo na tuo ebe yi niam afia da osisi ni nyina be gutu no wi a otwem wa se nti me pa me nie me madwuma ye one time nye se afi na wo beba me se da bi yade a wo de beba na mitimi ye no me kan kire o nye se me ka se eye wo ma me na hwe nti enko gina da bi wi ase obi a be kan se yade ade wo wi ase e to so a obi antimi sa eye kwanko yade eye nyankopon na de manipa eye asotwe wo ye dinsini wo ye konfo wo ye de na se nyame de na asotwe to so a wontimi yimfiri ho ntimi de medwa manum ba de nye nyame ne de na eye honhum sa honhum yade honhum yade sa honhum no duru ha wono a wodi sa asemo wontimi ma ha kora wono abedwana firi ha sane da so anen sane be firi so Arefo, don't judge a book by its cover. So we opanyini bebia ye ba ye na betena ye ne ebo nkomo ne sedusi ye na adwuma. That's we de nipa ni di nkomo die. Bra, wo mo mugu TV so ne wo mo kuku dan kakraka de si wo no. Kwa bibia ni nanso ba ha na. Medimani kutu awisi ahwemi Santema ba be hu bi. Entimi ni America. Opanyi fa wo number no to dwama me ne ye nto aso. Yo, aja. Me no be kura msisi ai. Eye 0543 33 6222 eye me no be kura me ano no 0543 33 6222 2 ni yemiensa na 3 yemiensa eno ano no na eze si atoa no yi ye na wasa nipa nsisi ade na wi ko wa wotunu makọ aduro bi wa se me do kan ho a nam de aduro kan ho obi so wa wi anfa aduro kan ho wi a na wono atiasi na wokọ eno ano no ofa me se achinje e wo ho magina so achefi sisi ya de say hankrofo pa no de me fanka madwuma e ketekete obedu wa wokọ asa no de nse dan ya adwuma bi ama stroke obi e kwadwodu a wodedam a ye body pampers ho na me free sisi ya de so a me be ba ko dabi ende e community dabi ende community wo ba ya ide no wo ba ya wo akọ ba bi obi an sisi ya ne ya wo beja ya obetimi adi donfere be se wa ha wo ba ma so ya na se osisi sani otena yi eni 30 minutes yo wo ko ba bi o eto no be ye aguma na firi am wateno mu akọ ba bi a apanyini ye nto aso na eze se de si de ye wie ho ti me pese ye to aso na afi ye wura anwudwe ya de friend se stroke ran se eno so ya de a ha dwene pa ye di nipa ewu keka nipa hye dem ani ntini adefo ne wo mo ankwa ama wo mo nsanko wo ma no ne bebiri ene ade a na arefo ye di ka kire mo se enye ye tredasi abrawa ne ma ye kura so sabie kroto si etu anamo ne ba na enamo panyin kasie bi so enti ena ema ye ba ye fidie ne yemfo bia sa ntoto so kwa wonse obi won ma bia de ne beto fidie nso bia hunhu ne bi mu a na bia ne firi ne firi ye yemfa obi sa mfa nto ye fidie so kwa ansa ne beba so anse eye ni ntini ahemfo abrempon aman henenom ene hwe hanom nti sabe ye ntimi mfa obi a sa meto aka nti na nanom nka kire wo no se ye hoden ne te se anoma akɔre brisi ama wotu ani nsam mujabum anoma bi anase obi so wa ba funtintan fidie so na ɔse ɔkyɛn ya blogger na vlogger bi so ɔkyɛn ne ntakre hunu ɔman hini bi adawromenti ɛne yɛte anoma yɛ ne ɔpanyini ɛbɔ enkomo papa yɛnkɔ yanim agya kwabena doctor yɛnhwɛ nwudwe ya de stroke sɛ de broni frɛ no ɛka nipa gudam na stroke no yɛsi bi ba timi ma wano kyea wonsa kyea obi jojo ontumi nante
obi kura ontumi nkasa ene ade a odunso a wo hu jane na agu no ho ene ade a obedware agese pagya no wayare akwada ne ade wo emu de hin na otumi sa me yade ya mitim say stroke stroke bia wo da fam se wo sen ho ana achia na wachia wano achia wano ne de kura no nya ye ho adwuma na say hai na chim kwa madua se ewe bra edi tiri de na wano nyina tene dua keke de betene wano no na hwe o menkyere o sa stroke yade ya yekan di ntra wa doctor for the intimi sa no se adwuma enye wadwuma wuntimi ye ena se wuni wadwuma so a wo strobroni se wuni wadwuma wo strobroni yetira me ka cho se obi a obenya sa yade a ye frɛ se stroke no entini no kwan no ntini no kwan nyina asisi nti emoja no entimi furo emfa ntini no mu ti obi a obenya stroke so obehu na se na tata ayikutu na bia na nsa na koa ayire dendene entini ne enya adwuma ntini kwa na asisi eno na me na ekwa wo kire me setwa no me fatwa enya adwuma oh na is stroke no so to asa wa adwuma eno na ye adwuma no obi a wo benya stroke aduro nko wo de man no ma wonya ahoden toa no hwe moja bia toa yi we be yi afiri ho ansa na ntini na ifiri ama moja na atima furu akwantini no mu furu akwantini mu wi a enu na obenom ne kum kuro no ewo entini no mu no emoja na mpia ekuro no ewo mu enwu ese wakoboboro na obide mpabo abbo ho ama wo na dufu wantete ama moja fi na mpia ekuro no wu da obi aka wa na eyoya ti sai yedu obi ba kan wo fa na men kire osuroku no mu se ne yete eya amanfo nim ono wiase bema bia akoma fa na eda nim ne eda ebi o so chere sa bema akoma eda bonkum okay ena oba akoma eda nifa asa ntime makoma wa eda bonkum entira bema bia wo benya stroke na ye yade no ye normal yade a na aka ne se bonkum na ode ne nse di fe didi me ka se ma mo tie ena emma so obi a wo benya eye normal yade na eka ne nse nifa na ode ne nse bonkum na didi na wo ye oba na ekoka nse bonkum na ode nse nifa didi a na biribi wo ena wo ye bema so koka nifa na ode bonkum didi a na biribi wo enye sa na iyade na nhyehyɛ tie obi a wo ye stroke ewe wiase biase wudima se ne meka anase koji na bisa wo mo yes a operation dwudwa nipa na kire se be ma akoma dai na oba so akoma dai na ye kire onetie se we ye suma sema wuyi dia fa stroke a kire se be ma wakoma eda bonkum nti se yade ne chiwa e chi bonkum no na ade ni fa didi ne ya hunu se ye normal yade ye sa enye den banzo de ni fa ti e be chi ni fa na ade bonkum adidi ti se be ba sa ye normal yade na ankoba ne sa de a 149 antintin fa ma wona nanu manta waje ontimi hwe ntira abibidurofo no aso ma ne yentimi ana o ma san de o ma ba me chen no se ye do obi ba ena no ye de madam bi ba ye ne o ka kire be se nipa ne se wo de hama bi edipu no ne de ntoma kuru no ena gya no so no ne nan ahyehye ne nan nyina ma ne nan wa ikuru na me hwe adan okotena se ma na ku wo se agya menim ede no ama mi bi so ne nsa de ne ba yo ba otwe ne nana se ne bisa se otwe ne nana se san de koya minya tete na me de to anu tuo se krim ebe yi ne ma fini nyina ntimi de stroke me de to na ye adwuma ti obia ne mi ntimi ye adwuma wa ntimi kwa to anu nya adwuma boa ntimi se stroke ayefo bosen wu sane market na bridge so wo de onya dru bridge so ma na say doctor wa Abraham Johnson sabon su mu a kiri wa na mo o say doctor obi abeba na wa ba be che na wa ba na mi ntwe wa no ma mi ka se mi kire o ntira me say me adwuma na ye sa tete adwuma no wan se sa tete no se obi bodam kran si no se ya na se wa we ni se ya me wadura me tim dia so se ya na ne ma be fi na hwinum na numa gu azia no ewie wa no be tena se ada won se nipa ne na adwunu mo yan kan yi no se ni na ya adwunu nti ana so ntini kwan bie amaman esi ntini kwan ti ni ti na se ball mududu na adwunu mo na ba ntini wo de ade ya wo hu na menya yes yiro nam so wa
wie na ntini kwa nyina bibie wa saa nipa na beda damnatiko na moja ne twa fa utirima ya adwuma dia efi no we bi so wa misai mede na mama so bo se na to atio se gan yi efi na sisi ni nyina bo so wi a trase eno ano no ana so no bre obi asi ni tiri no mo de ade abontim sane firi woko wo sane firi wa utifa usi utrase a na ese wani tito and only says his yadi nyina ye pe a minute abusafo no ne friend migraine no saa eti yade ne friend migraine e wo brofo kasem no migraine eno asobren ebutifa tikun atimi dwawa first na tete ho na ye o mtete o saa bi na me so kura me amde ye me de me wiawia woko nyesa afi na me ko pa saa emomoma to bi kura de ayi mu eto no ye na adwuma wia na aya wi eto ayi unji unfa du fa bi nje mu de saa na me na kire me nti se wono na ye na saa de ma me de a bintim kire o eye eto a ye nyina ye nimi bi ana se to a eye grass nku a ye fere ni grease ai eno ana me de adwuma enu asa ordinary to ya me tusu e kura mo wi ase nyina no eni se ni obi ba ofie no hu sa to mi no obo na wa ha asemato se wa obebo me to ade twamiti eto yi tinka ya doctor nke be ka se operation machine no eno ano no wo mfa ni eno ano no why stroke ya ye ti yade ene ya ye dam ni aye sisi yade wa unya nuru ba bi akura afi na mo okura ba tware obi otwa enti de ne etwere nso sa me wo ho aduru pa sha sa obi atwa ehuro wonano ni doda form ba ne ho ene ade no oye ai me wo ho aduru pa oye ne sei twere yade kwan ya me fa so ye ne sei eno so to ana ewe ho woni mi se eya amanfo se obi obenya twere yade bia ye saa hu yade enti amanfo ntimi sa ena me no me se me haya me wono sunsumbo ne enti ma me nchen ha o nti se wonya wurawuram won se wokurata ma wa wurawura bedu abeda na wabre won se ha wo ba wo huru se ye bibu a eso eya ti ese ye ne empanfo na tie se pa ese a ye di nkomo se wa huru ade kasa ndo be kana huru ade ye ne empanfo na tie ese ti wonya totom nya beduru ha ya wo ha no won san fa nko ye gi na ye na akusu afirima akoto atwene se wo so won tie ase ya wo bo nti twere ya de no won se obi twa na oda hɔ a ti bobo a na ahuro ne amaman na efiri na num na ehwinim etwere ya de e ba e friends echi saa command force mane bu ahwe ti oda hɔ a ne ho mte no na ahuro no bi firi no epie wi a na akoma no ye firi a na twere no ko owi a ohunu kura so no ayi bibi na se flames de kan se ahoro no ne ade amaman no eno na ekɔkyekyere akoma no ekɔye hu bebre ti obi da obi so oda wutim na ojo so no hu ti na the force na wa hu se ahuro ni amama na efiri hwim nanum nti me wadura me de ma so se wa ba na se ma so obi a o twere ya o kura o ye mbehwe yi amama na efiri nanum na nanum na hwim obo hu na amama ni wo na betua na me de bia manasa eno ano no me de me se sai sunsun me de yan fanto nche o wonya duru ha no na sunsun na kakwan so wonti ni wachi ma eye ampa twere ya de eno so ye ho adwuma twere ya de se wan fa wona sifa wonti me wo hwe obi de na so wa hwe ya se nya wona nanom tawachi a ebe ba oba so ti se wo hwe twere ya de ni na wo se wontu aka na se ni pakura ha enu nti ya hwe o mo na ye ntu ya omuntu ya hwe o mo fie me yesa fie na no muwa na wa asra toto ya de na ma no wonti me fa ko fie sa ni bwase ya de we ti me sapa me sa ma hwe aburuchirifo bi na wonti mo mudi wo da sa mo de we ntu ja amanfo o mafra di adanse no mo amati ti eno ano no asesi a nkomo a ye die ye obi ne babi ne nua bi ono ankasa kra nya chance ni hwe bia oba obetimi asa sa ya de no oni ha o se ne nyankopo obetimi de na wurawura ha amana bedura se oba na mentu kwan ya na mesoma juma na se du tam bia ye obi a bi akra ye ntim pagyan han ka ma nti bitimi etia wa menanti ekohwe se di paroma no o sa nti ye di nkome obi wa na bia oni ome hakra wo kumasia enso pese wo ba ni baby ote abekọ eno an se eyobi na obeyi no amana be fam yu
se ba bi o won na obekire me na wa send me case ka amamde abahwe no me ni ha me sa adwuma me ye no e mo nyame de che me enem na nanu ti bitimitum na ko ba bia na se wa me ehu se enye se hankwa na wotena na emom bia nipa na yembre na wo pese wo ba fie na abahwe nipa no so ababia nipa no wo bia no so wo bekọ wo kwa wonto ani di wachi won me kwa entwa no wa unu madekro tuzu nti me tuzu dia me timi ko ba bia me timi ko ba bia obi antimi se me tuzu me ko gina wo yasi nipa we obi na ye no me kwa oda ho na baifu akura wo hunu me a wa betwe ho ama me sa ka nipa no amwa ba na nanu ma mo hwe ye ne mpanyimfu akuni ye nti ne yuturu mo hwe ye e ban yalwa bi ti se ya na nanu mu bi ya na kotia mo papa yedi kaka chem se ohin nti ene wa ha wadi adanse no onim ne owura yitimi ye te won so de bra be so hwe keke bra na be so hwe keke nti won so mesre wa komoni die na wo hwe na enye ho achinyi na bra na be so hwe na obi nim dwonku a ade be che so obofo onim so obawie adoati a enku huhu yi yento aso ne enko yenhwe ade ba akwa sese ha adwen pa so ewo wiase Ghana ha titiro eye awo eno so anano de wonya hu adwuma awo me wo mo a wo ma to ma badin nyina awari 5 years 15 years 20 years awo ma be ma awo no obo ada na nsuru nyina san na se awo ejina me ne wo ba no so obi obeka se obe ware oba we se oba na enwo is bia no e fan free man no e ya de show e ma no be ma bi wo ha wono oba betima daka ma oba na ni agiso na danso ensuo no e wono ne aisa mreka no enya adwuma agene ase enya adwuma eba ni bibia ni enya adwuma na ye oba bi wo ha woni be ma da na ensuo ni nyina sena pie eno no na wode no ano na ka tai tinsuo no kogu ana ni nyina sena ba ntimi nwura na wode ne mu mane enare eba awode no aka tai nti wono adware na wode nsa to na sena wo na se a onu se BBC wo port se we no na woni eye saade no na asisi na wono bra memoduro sa ebe kwa akọ wi ade ni nyina firu abie sa wode no kwan na no be ma de no kan wi ansu nsa ma bi na eno ano no ti minua be ma wo hwe ye ne a awo nwa ye dia ma na ware ne kure egu ense no ni nkumafo minua be ma yese wo ntumi nkofie ade ada ne nsare sanse doctor se be ma no ontumi nwo ene ade ne ade wo modadwen no oba ha obetimi aboa no NYANSAPO so ne ye de waba no fatu nipa kura ni se ende nipa kura wo sa problem bia onko no maduru onko hye no wa konfo na wiase no obi de ba no pa na obi de ba awia na obi so de ba anwubre na me kura menim se ende mo beba saa me nan so wa na nyankopon de wa be kam ha die obi o wa ha obi anya ne gidie obi anya ne ha no bia de hia se nipa no betimi atutu na ba mjenga enya akokotwanye dwantwa bia moja twa bia nim na saa odwa na yoden wo kotwa niti se wo peba de yese twa dwan be kuma kokko se me hwe o ma wo wie na wo de odwa no be chem sam nkunu wi a me metima kunawe okay na nya se oba me se fa dwan bra na dwan no edwan na ma bana na se dabi ko na mpese mahwefo no ti woni na nkire me sa na me nye no bra e kan na kan madwuma me yise se adwuma we se nya me na okura me na nka wo kura wo tie na nka okura wa nka wo ba me nka wa okura ka ho dem a wo ba wo na za wo de wo tetefo de na ye ma owie na wo pa wa beda ase no enu bi na wo ye ne hei enu na me ye na ne no se adwuma no ma bo ho pa ye se me nye bi ma ya nipa no ne woto no wiya wo mu ya obi mo na me so me nko bre we wie ti me san de wo yare na mawa na eye me ya ti se saade na twam ti se oba na me no ka se mejo wansiri na wansiri na wo na otua na me hwe wa na okọ na nya se dia me hwe o se first no ma hwe wie kwada bra o mo kwa o mo ma okay yadru awasemi die ene na ye nwura mema yemu ehon so adwuma ne tesei obi wa ne mema yomu nye se be ma wo se otimi ne yire empem ma na nije wontimi nyina so yie ese de ejina diesel car ebo be pono na asa tesan
ene saa ne ma afenso de obegyina so kra aye nkokodie eni tete miensa na yo eno no so ho te sei wo say obi a wo sisiade bia ntimi gyina so nche saa de nyina no eyikuru ena me nsanka bi nkyere o say be ma ne de no eyentini ebi kura ho a na efiri ne ha o na efiri ne na ho ntiri na efa abeso ne be ma mu kwan na sintim ede na moja ne betuma pompe aba ma be ma na gyina so eno so nyina bi no eni sisie ne be ma nyina to ano ebe ye adwuma efiri ho o se nyina o kan to ana sa be pia ha to ano be se be pia o to ano de ompe saa nsem fu ompe nkwa se se gyina ho na ha obi dabi ono be yiwa firi ma kwan na dem se efi atai na ka eka bam na se otumi yi kwan ma no na ekona saa na to ano ye na adwuma ebinom se wo ba ye be yi wo be ma to ye nsem ni ade saa na aye no ha dabi na me koyi wa wo be ma to me nsem aye ade be ma no kura wontim gyina so ya ese pagya bi ade wo bi dia kura dua kwa me ma ne dua we dua o wi na o menu musuo no na se wo koda na se saa da no wo be ma ntim pagya so gyina so ama wo no yira na ma oba na ni anya ende na wa wo be ma no biribi di akire no dia kekese ginare ebetimi ama bibia ye okay mi ntwa no wo kwa mema obi akokotra ya hwe na da wo be ba no wa ori edi adanse me dem ye Thomas o da bi obowa nne ne wi ase kono Thomas ni ba bia bi mo oba se wo ware no na wo sika me hia na wo ntimi gege nani wo mpa so a wo be firi wachi fa number nto dwa bi na me nto aso eja me no me kura me ye 0543 33 6222 0543 33 6222 eno anu ni kura me obi so se me die sua aye se dabo de eno nso ana no de enye nko bi wo ho a eye yade e problem when say be man kasa se asem se ni saa de na etu ya ni ma nyina yintini o yintini enti fort ba ma na atwe akokokoti na baabi ti se onya aduro na wosa na se ni sisi na fort no na wo de to ano nya koye ne ho adwuma na atwe ni ntini nyina ba na bo se o ma ne nua na ne be ma ne gyina so emu so bedu se ntini ya adwuma mo ja fam no na epaja nyese be ye kese ama asa ye bogo ne mu be se gyina so se wonya nwuya wa kokoti mu no kresa wonya nwuya ukoti mu se moja ya adwuma ntini ne ya adwuma se wonya nwuya ukoti mu se ni pedua wo problem keto be e fault enso nyinya amanfo nyina ne ni de ntimi nsori bi be mfinhia num ne edu miensa afimu ne obi de kra boso mi nie no oba wo sese nipa ne te ase ni kwasa ne be mawu 5 years womra wonya nwuya na moja ya adwuma otimi na tekọ dia womra for we challenge mpacho wo ba ne ye ya nyansapo number ne frame na catch because eno de mpese mu kwa mema ne bi bre pa entimi mpagya kra sa be ma wonya nwuya wa we ma nwu okay yehwe fibroid no so asem we na o ka so yi eno so ha ma ni bi no so ha ma no bi pa enso a doctor for na kan se ma to e ma ni team say fibroid wa bi don't do sa ngese etwitwa ye twitwa fibroid ehye enipa yem ete say empompo ahono na epai ehye no na eye kese ti wunya adura abibidura etim ko pai no fo so ehye ko ba bia na wa bridi moja ne yi te say sabre boya yi hu wi moja ne twa wi a fibroid no tuyo amemi eko fibroid no mai pdie eye koko na de ba me no akasa yi doctor se obi se na wotwe se ne ana se bosome na wotwe mienu ye de ne ko operation room ya ko na operation min twa no fibroid no when say na me kire say akwai say empompo ba na we se ne eko se ne eko akwai say nkwe etwo eduru ba bi a na bibia ba ho say ntini no ti enu edu ode a eye doctor for adwuma okay enye wa man tama na nyini dia eye sa doctor for adwuma anya hini eye nsofin ti ye pai na ye pie ni nyina afiri ho na eba se enwa ne si eba na wo kwan no eba na hu ne sa obi a wo so pa wo nya wo no fan firi fa ye ma wo sa nduru nyina bom ni nyina be firi ho na watuma nyi sa fa ho afa oba na eye kase ne dia is all the cooperation ene dia when some can't say adwuma mi ntimi nya no men ko gye ntomo so eti mami misa we ne entwama sem nitia
yade be pa na wo de wonya hu adwuma yade a wugina SCC yi oba mintimi ye hu adwuma eye yade be mienu ana miensa kompo menye kompo okay ena obi a nani no aboa no ayi na wu menye hu adwuma na sete esi wani me ete esi wani metima mo wadu aguso amana tutene firi so ama wani ehuna de na aboa no wudi a oye koyo operation kra emwa ne mo etekeke si wani na si su koti na wani no ese ehuna de yi no bra ne yefa dongugu so ade anche na twa nchene e woni asesa na wani nyina ye ho ete ya mama kai masembi na owura bi na ne ho a kire ne no ko na damfo owura bi ho se wo kɔ no wakɔ akɔsere ne se ɔmmoa ne kakra nti be ma ni ewura adem sika no wo pɛ no no ntimi anya nyina ama no owura adem no kɔfa kakra ɛna ɔde bre nti ɔgye ye no na wasi ntrase na obi san se ɛtesɛ na ɔse o bɛnde wani bɔ na otu ɔpagya na ni nkɔ ɔbɛka sete ne hu se sa ɛtesi ga na ni so na ɔse wani bɔ no wani bɔ a bɛnde ntimi ankate no ɛna me so hu obi aba ha sem kire duro mienu miensa ese mitimi de ba ko so tudwa ma manfo ewisu kuaye se wa mienu se kompo na wani na so aboa na wuo no na de ne ka ho miensa eno kura se de ade aduru minimi yade ya mitimi se o kwata wintimi sa okay kwata enya ye wi a wintimi sa kwata eye wi na itwitwa wi a eyemoa omadi we na wi asaya wie wutimi kompo na wani a abona wu na setesi so dia etane ya kura no wahunu ye obi wa nipa no wa chirichiri ntime chire adobi dia todwa free obi anfa obi atesi de nito atenso dia nka yade a abodi na ode no adu bechi edwa na so obi wo ho no obre wuntimi na nte kura ma so obeye wunim ade a ye frɛ ne sanserewa nserewa wunim serewa sebe no akonfo de ebo mutirimu no sebe na akonfo de bo mutirimu akonfo de ne de akura se nkura no nyina atwa rasa de bia bom wunya unim na wo de to ebo so na wayam no fite se de na wo kan yana se de se ni di pa de nserewa sa say ye de adwuma wo fam me so edu tam ya me gubi ti me kan sidie de ama matie fo na san serwan de nanka ya abrofo kasa oh okay serwano okay yesedie wunya bia na de atobo so na wayam ebe fite ate ze we no ade acha no pa na de ade asa e de agugu so kwa sedie se wanya sedie no bia ate enukra de obi abenya bi ate so ate ya yeto no mpaso bona yi ne wo fitia no na so yam na fa gu so nuro mienu ma kire ne taduru free wo ho na wo sori ana de kakra gu so na de kra gu so ade eche na atwa nkene wo wani asese na wo de ade yi sa insufi ne be nyina so free so ya wow number bia wanya free eye free obi ntra mi hwe etano de eba fofora na ase wo de esi so ate de esi so no eye koti ni na amana beda so fight no wonde won fa ntra hwe wow ya free he enuro de eye mena na de jame na me so me bo ho ban ti ekura me cancer oba ne nofo cancer atoma ne yesi ekotwa ama ne nofo no ayetum na oba ncha na ebo no cancer duro obi a oba bi a owa ho kirem sesi a o bre sesi o tepa mo ano won ko pewura afra ne sa asase ne abo eno so de beche free asase ne abo se wunim za wura no aya ne etro won pepe bi sa no wo horo ho na wo fa de embo so na wo fa nkene ani kan emfa ngu no fa su ngu ho no na wa hwe agsu amana ye sa de no won fa horo na fo so na on hwa de no for na enka kura abem na ayetumu no asase ne abo no omuboso onwohoro otete onwohoro no omuboso na wonfa nkyene ne kan na onnoa na wonfa muboso fa toto so sa o man so nya de ehia untimi eye de wi a wo wi a wo de afa so wi no wonko pe wura fra na bo magu achi na wonya no fa kekaduru so am nyama no wi no na
se won tin fanso kwa odi gudu no de pulu na eno ano asa yenya nkotwa nufu no dabi ebe sa abenya ho ebe pai ama ano na fekere te se igya no ebe ye kokokoko de ayi nsufi ni nyina firim eyemoa zetem na adu na kumwa no na nsuo na yese begiram na adu na ode sra so no bo magu achi na pai no na nsuo ni nyina atwe wie ekuro no won fa adu bi antar so o de sa asase na abona na bebe mimi asa na nsuo firi nyina wo wi a na o de sa confirm tikuro o de ato nkuto na de atade kuro na no 3 days eko maya manfo pidi o ntra me ka kire wo waye mema de ne mema no so de ye de yese de dro ben koto no be mem ene ade prostate cancer no ne ade no hopa edo hopa yetimi mo bi de kura ama sa roba na yi yemfa nkodo sa doctor na wo ba dwun so afa wo be mem na twa fam na bi epie fam na twi fam a nsuo bi aba be bia ne se mreka na pika na pie aba na kwan na dem wo dwun so te se we no ma ye bia ntira me se ndro no ye ka ye be ka akosi ne ye ka ye bia ye se ye wo nseye wo twufare atufare ne nane pro kozaro eno so me fantu gwafiri enkire da bi eno so ye no ha me ye ho aduro wo twufare se ne nane kuro no pro kwa otwamu a enso omu a mo ye sa titiri ko ne nya sa yade no. Doctor ya aduane ya yedi ye e na me ya twufare o da bi aduane edi na yedi ya nkwan edi na me sasa ya twufare no eto obi o wo twufare bia nso betia ba mo asa ententente omra okay alafo doctor ni dian kasa ene kwabena ntwi ya nwie mi ntwane ye fo ntudwa obi a okotore ya na ne kokom apie kokobo nso ya koko ne de ba wo sisim de bia kuro wo sisim chim ya na wa kokom na fiti se wa che asana preference amara kan yo brana yem waduro ma nkum usisi ya ma obi sana nkum kuro na okokobo ne ntimpi bi eno no nyansapo se de mekan no ena waso guso na wani guso a ohwe efiri ba bia wo hwe di firi bia era ma se de bia nguso a ya mo hwe e wo no ye be sori so ano na doctor wo kasem no ye hyase no so bekan ya mebisa okwanya kwanya wo fa so a wunya se nnu ese wo fie a na se obi on man me na ne di ja me me papa ye de wo me ni ade nanso wo kama ye hu se esum bi a wo sum obi a ene ma odom sa adom achedi wi ene esum akoye den di ama mabunu se obeye adoye di ama panyini bi ohu panyini bi no obeboa no ne ade e de afutu na ade aja afutu a merema odi ato yeduanom emrante aye ba na enkura yesisu ni se esumpa eye enya suma a mekosum ya nkame ya metie nkame nya sa aduru wi na ene no enkura no a ye ya ba ye na namhoi first bra wo behunu obi a wo ye konfo ena atwa mpetempete de sas de abobom ene no se na eko se akura bia obehu no na watwa we nti ama bone no adoso obi anama se hu bia anam na so hu se nipa o kwedie se ye hu papa nye hu papa nipa ye twa wura se de bia o ye konfo na bibi na sa hu na wura ni mu ti sa hu fi awura nkura no mu amudi bone nyina no se nke betimi dia na empanifo fo mu nansi fam akura ye behu se watwa rasta na we bubu timi ye chi wa yenyi fo eno na de bone ne kronom ne how bebre eba eman mu no eno so kan obi first wo behu no obi a otwa mpeza na obi a oye comfort say no ahohom ne de omo awura mankura no eye de ese omonye nti so mpa no eye saa tamu na nka memewo na nka betwa rasa asa nkura ya ti sa na enyam na na eyobi na ono so som no se nka me yankura bone fo se ne nkura ya nka metumatumi afrim fie akosom no so mpa nya saa de wi ono kura nka nyina kono na o ka se ne no enkura yo mo mo twa rasa yi panyini wan na so ne ma ba wo betuma hia na age de akwesi ne fi nti so mpa de eye nti som eye obi abakaza som nye no oboa som na ye som ya nananom esom ya ne nyina na ya nananom asoma binum anya sa sika kwakwa de asie ama wa obinom no eye som mpa ntira ti se wo som eye osuma eye da bia ye ka esom ho asem osuma eye pa esom panti
ene nam so ama doctor ene anya hwe no ne nsa ekona no da bia onko school dansi school dem da ne nso no esom okosom ye ene ho akyede a yankopon ede adom no ene ne oda so ede tiase nti moma yemfa som nso enka ya desua ho ene abra abo ne yanamuntu a ye tuo nyina se ne be ye niema be kon kan ede aman aha nyansapo se de bia me ka kire mo no de nananom de woru nyansa bo no po ede to ho no yesane ya na ye ne mmere yi no nyansapo yaba yeguso ne yesane ne badwemba kwan so na ye de akire amansan nyina ye ma munyina mo ene hwa woje ahene wa medin a meje so ye abusuya pani osu eduomi subscribe share na like na ma wani na ho sanse nyansapo TV ewo YouTube nyansapo online ewo Facebook nyansapo online ewo TikTok a ebi enka ho biemu ye misa obi a hosika ye nsire obi a hosika mpremprenti we na emom se bere bi baba na ye behia ye ne ye de beto ye fidie so ammo se ye hia moase ye mfa nto afidie so ma wonte ye de ye number na 78 ena ye last contact obi a woni ni di nkomo so ye nyansapo bia me so hwene mprenu na hwene mprensa na twon ho wan fansia anane wo enkono ewo ho no mfonyi no so ebiguguani se de ye ka kire mo saa no saa pepepe ene ye beye no nti mbehu de doctor ni nyuma a wabɔ no ene ne waye ni nyina ebi adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode brensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya